Mema w'akwaaba de ba GCN page so, me din de Adwoa Sekyim. Mesrɛ wo subscribe to my channel, fa wo nsa mia bell no so, wobɛnya notification, video biara wobɛnya bi ahwɛ. Owura Yiadom na ɔka sei, na ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ Supreme Court judges no, they are just playing smart on NDC foɔ no, wɔn deɛ wɔn nnim. Wɔn ngyina hɔ ara na wɔn nyɛ lase lase, na nneɛma bɛfa wɔn ase yie papaapa. Owura Yiadom ɛrekyerɛ sɛ law profession no ɛyɛ smart business a wonyɛ smart a wontumi nyɛ nti no they are just playing smartness kɛkɛ na NDC foɔ no ɔmo nnya nhui. Na deɛ nti a Owura Yiadom ɛka sei nyinaa ne sɛ naano 2020 aberɛ a yɛto aba wiee no NDC foɔ sɛ ɔmo nte ɔmo ho ase because election no ɛsɛ sɛ nka ɔmo na ɔmo win ɔmo wini pɛ ɔmo figures bi a ɔmo keka bobɔ mu nti no ɔmo bɛyɛɛ press conference address nation no sɛ Ɔmo na ɔmo anwini na sɛ Madam Jane Mensah de ma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo anaasɛ NPP amayɔkuo no a, ɛnyɛ adeɛ ɔmo bɛte ase. Ɛnam so na NDC supporters no te si mmɔnten yɛ demonstrations demonstrations akɛse wɔ Ghana hanom ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, ebinom pirepire nyinaa na adeade. Na ɛno na Ghanafoɔ kyerɛ sɛ yɛato aba awie, NDC foɔ mohwɛ na monte aseɛ a momfa nkɔ court because 2012 ebi sii Nana Addo at that time na ɔyɛ candidate de ma NPP amayɔkuo no, yɛto aba wiei, ɔmo NPP foɔ sɛ ɔmo na ɔmo awini, ɔmo de ɔmo asɛm kɔɔ court, ewie akyi no ebu bɔ ɔmo, nti sɛ NDC foɔ mo se mo nte aseɛ a momfa nkɔ court na ɛhɔ na mmra wɔ na ɔmo nfa asɛm no nto baabi a ɛda. Na NDC foɔ de ɔmo nsɛm kɔ court, na ɔmo kɔɔ court na ɔmo kyerɛ sɛ Pam no twa no, ɔmo kaa sɛ ɔmo na ɔmo awini, Wo cross maka me we yɛn na yɛwinii, yɛnni evidence biara sɛ yɛwinii, na mmom no momma na Madam Jane Mensah nconduct election foforɔ between eh, ɛyɛ Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama ɛna His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Na ɛna Ghanafoɔ ka sɛ ah, na ɛnyɛ NDC foɔ na wɔn nso wɔn awini election yi, nti Ghana ha nom yɛnnya asono, afei mokɔduru Supreme Court a mose dɛn? Mo anwini. Na ɛno na Owura Yiadom kyerɛ sɛ mo ankasa mo kɔɔ court koraa no, mo amfa document biara ankɔ, document biara nkyerɛ sɛ aba no mo na mo winii, mo nni evidence biara, nsɛm kɛkɛ na mo keka, ɛyɛ mo first witness Owura Asiedu Nketia ɔkɔgyina adaka no mu ɛna wɔbisaa no sɛ papa figures bɛn na mo se mo de anwini, Owura Asiedu Nketia se oh I don't know. Ok, wonnim a, figures bɛn na ɛkyerɛ sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo nso wanwin election no? Ɛno nso I don't know. Na ɛno na Owura Yiadom ɛkyerɛ sɛ ah, na mopɛ ɛde na moyɛ yi? Na court case no egu so egu so akɔdu baabi a ɛsɛ sɛ Madam Jane Mensah ɛkɔgyina adaka mu na wɔbisabisa no nsɛm, wɔyɛ no cross examination. Na ɛno na Ghanafoɔ bi ɛkyerɛ sɛ ah, na mo a mode mo asɛm kɔ court no, Mo ankasa mpo moamfa document bi a ɛkyerɛ sɛ mo na mo winii. Monni evidence biara. Mopɛ sɛ Madam Jane Mensah kɔgyina box no mu na mobisabisa no nsɛm na motumi de gyina ne nsɛm no so na mode yɛ mo asɛm bi a, saa na Ghanafoɔ reka. Na ɛno na Owura Yiadom kyerɛ sɛ deɛ NDC foɔ no reyɛ no, mo mo feel sɛ mo replay smart. Judges no, mo feel sɛ moyɛ smart. Wɔn moyɛ hurry up. Wɔn adu dadadadadada. Wɔn adu. Nti Thursday no, Ɛyɛ eh, final judgement a, ɛnyɛ final judgement eh, judgement mmom, na mmom deɛ ɛbɛba Thursday no, deɛ yɛ, yɛn nyinaa yɛtwɛn ne sɛ, either sɛ court no bɛka sɛ Madam Jane Mensah nkɔgyina adaka no mu na wɔmmisabisa no nsɛm, anaasɛ ɔnkɔgyina mu. Na ɛno na Owura Yiadom kyerɛ sɛ deɛ NDC foɔ mo reyɛ no, ɛyɛ smart bi na mo replay, na Supreme Court judges no, wɔn nso wɔn ahu mo asie dadadadada. Ɔmo ahu mo asi o because ɔmo ɔmo yɛ smart. Mo pɛ sɛ madam Jane Mensah ɛkɔ gyina box mu na ɔkasa na mo tie na n'anum asɛm na mo nso mo de yɛ mo asɛm meboa abi na yɛntie nsɛm a Owura Yiadom de to dwa. Okay. That's an All right. The bench has every right to ask questions. Oh, why not? Yeah. Yes. Enti sɛ case yi kɔ so They don't. na bench busa witness asɛm a sɛ case yi kɔ so na bench busa witness asɛm a it doesn't mean sɛ bench no ɛyɛ the case of the other person The ama bench no. bisa no more clarification. Very good. Yeah. Because wɔn na bɛ bu asɛm no at the end of the day. The bench ever cite provisions of law. Aka kyerɛ lawyer say read the provisions of law. Ebisa so what do you understand? It's like oh, build the case no. That is the work of the lawyer of the respondent. Nti in fact, me deɛ I don't have anything against the Supreme Court. And I know sɛ asɛm no ara na wobisa ayɛ no wo no a wode w'asɛm kɔɔ court no wo figures yɛ ade kɔɛ no ɛwɔ yi wo se wowɔ ade no yɛ sɛ me fill pink sheet no bi wowɔ counterfoil no Ayi no a counterfoil na awowɔ no, ɛne original no, the same figures na ɛwɔ so. Nti wo a wodu case aba no, wode yɛ ekura wo no, ɛwɔ he a wobɛbu so obi sɛ original no wɔn na ɛwɔ no hɔ, nti ɛma ne mfa mmra? Wowo no a wode wo case kɔɔ court, wo deɛ no wɔyi, nti nka de wo deɛ ne baayɛ a, then the public officer no a wɔn nso yɛ adwuma ma ɔman Ghana no, wɔn nso, the nation will force him or Supreme Court will force him to bring the originals, na nka yɛde ne mmienu atoto ho. Ba wowo amfa adeɛ ankɔ, wo kɔduru yɛ a, wowo so twe wo obi so no twe wo deɛ, wowo twe wakata so, wosi yɛn fɔ obi deɛ ɔmfa no twe mra ade. Nti na wo deɛ, wowo deɛ no wamfa ankɔ na wo ka kyerɛ obi so, ɔno deɛ ɔnkɔfa no deɛ mra. Ɛno ti na mbisa no sɛ yɛbisa first respondent wankasa. Okay, second respondent Regiomet Nunu ana na ɔwɔ strong room hɔ no, wabɛkyerɛkyerɛ ɔno deɛ kɔɔ so hɔ, wabɛka ne Pastel ɔno koraa wamfa figure bi ama, wamfa document bi ama. Good, wa wɔn deɛ sɛ wɔbɛka n'adwene ɔkɔ saa nso na ɛyi second witness so, ɔno nso abɛkyerɛkyerɛ mu, but first witness deɛ yɛbisa no point blank. Ah. Ɔno sɛ wɔn ɔno deɛ ɔka oyi ano kama, ɔsɛ wɔnfa. Wamfa ama, kɔ fie kɔfa bra. Ɛnu ti na efiri court kɔ fie kwan. Meba, ɛnu ti na mebisa sɛ, ɛnu ti because ɔmo afa ma no tactically, yɛnim sɛ mmeranimfoɔ no, ɔmo nim deɛ ɔmo yɛ. They know what they are doing. That's why I say law profession ɛyɛ smart business. Ɛnyɛ sɛ bi a Jean Mensa ɛna esuro kyɛkyi questions o, but they are praying smart and these people too are praying smart. Saa na teɛ. Ɔmo ɛkyɛ, you see this when you big deal. Na sɛ petition na mu, petition na mu, ɔbɛtena hɔ wɔ bisa no. In 2013, in 2013, in 2013, in 2013, because na afa in 2013, because na Afari-Gyan enim sɛ wa executing the mandate according to the provisions of the CI 47. No, was it CI 47 then? No, was it not CI? Yes, according to that, the provisions of the CI no, huh? Or availing ho with confidence, eyi nsɛm ano ama ne yɛ fɛ, obi ehu sɛ na ɔtena adwuma. At the end of the day no, it even increased the confidence in the Electoral Commission. At the end of that cross examination. Me wow, ɛyɛ CI 51 ɛna ɛkɔ wo at a CI 127. Yes. CI 51. CI 51 ɛna ɛwo CI 127. Good. Thank you very much. Nti a 2013 Afari-Gyan nso bɛtena akonnwa no mu ne sɛ petitioner no, ɔde n'asɛm kɔɛ no, ɔkɔ no okuta ne documents. Nana Akufo-Addo ne Dr. Bawumia, they went to court with pink sheets. A number of them, they had their documents, ɛne yɛfrɛ wɔ no nso so, ɔnyɛ dɛ ɔmmra saa. Na wo deɛ, wokuta document bi a wopɛ sɛ public office amra mɛtena hɔ na wokɔbisa no questions, na document bɛɛ na wobisa questions? Kakyɛ Mr. Yadom sɛ twam no pan no, ɔno ɔmpɛ accountability a Ghana for ɛpɛ accountability. They want Madam Jean Mensa sɛ ɔdi àwọn yɛ Ghana ni, ɔmo pɛ sɛ Adukwe Jean Mensa, they want her to be accountable for her stewardship. Thank you very much. Nti no sɛ ɔno ɛhu hia na mesrɛ na ɔnyɛ din ɔnyɛ fun. Matias yɛ mɛda se. Na ɔmfa accountability nko o, ɛwɔ constitution no so, owie a, aba no a ɔhwɛ so meyɛ to yɛ no, ɔma bobɔ nkyerɛ Ghanafoɔ, wawie, wayɛ. Mɛda se, mɛda se, Mr. Yadam. Jimmy, Jimmy, mo akɔ aba. Ɛgya kas. Mr. Yadam is speaking.